Bronya no ewie adwumayefo ahyase eye won mu adwuma nti ukọ Central Business District Kumasi a omo asaba dendendenden edi won mu dwa nanso won mu a eton eye smoke fish ebie na ma ya toton no ne ade ade omo hu dwa no so ose ansa kra na ebedi Bronya ye de awie omo hu so Kasee no edeba ewo adwadie Kasee mu no na yabo na be pie mu ewo tojetia bia ya omo ton adwen na Bronya the former wa ha kire se nipa dodo na ba kurom de nanso adwinga de amabi omo kire se nipa dodo na wi fridge mu nam ejai na ma omaho edigu ho the former bi omo ne bon komo kire se se de ayeden ye di ye kwampo de ayeka yenti omo nsam ne bi anto adwene no because adwene ne bon na ye den dodo to bia so ma no adan na ni ti akokwa na ye wi ene precontra ni beef adwene de ye nka ho Bronya no ya nka ho bi enema we me anam de ba esi a am de fi aflam place na de boy menu ani me kokwan so na ko faba ena ono so ti ha na otwitwa me ba ye nyina o kasa sa scarce wo tu aba because o yinya se entampa so ma betina me ba ye kotu a wesi obi a me gina ha ento ba ha kra agante ni bo anya den anso ye nto ade bla eja na no odin sika ni wo mai mu nti esra ban mwa ye naja o mfesika ni megum ni ento ade ma ye ni esu enya bi hwe ye ma ne ye nananom na ye din adwuma bi e wo dwai mu bia we season e wo bla e beto akokọ ana e wo bla eto agere na nka betu esi na mu hwe na wo ma be huma ye se atopum ya biepo ya atopum ya biepo ti be se be ya fini die adwuma bi oto adwe bi e hwe ma be ka no korem season e bia na free afima ya simu de nyankopon ya dom na ye so adwuma asole e se de ngokọwe coastal nam and they say what's so wine the former omo ton adwene ena mo sra ban se e wo mu se Bronya omo enu mu dwade nanso nka achi kema sika mra kurom na nkofo nwi adwene se de be ya omo dwade e betimi akoso amansa cha me kwadwe bi mreku amanebo kejetia Kumasi.